Bodu. Bra. Ami ade asem wo ana. Me se bra. Na ma me frɛ wo obisa me sasem wo. Mani kumbasa kam tim mu kaka. Bodu. Mame. Se de woni me kɔ ofia hai. Nti me ho ase o. Ade mame, Aden na wo tietie ya bodom. Ya bodom ano. Ya bodom ano ye buro. Ya bodom na no ye wudro. Enti aden na wo pese wo tie ya bodom nsem. Na ne me kɔ ne sa. Mame me ntie obi asem. Bodu gina wona tie me. Bodu mabre o. Bodu me nyense wo. Enye nananom a ahwesie bi a mehwe ye. Nka me sisi kire se ne ya bodom. E de akye ye onama na obu ne pan. Bodu mesrew. Ya bodom nsem de mentie. Ba no wate. Me a na menyem se oboso menkono ewo. Me pa chaw. Sesi ase ne wudi mani no. Bodu, ade na wudi mani se mimina. Adan. Mame wakasa wi. Minka minwie meto aso. O twa fam so akọ. Mame se wakasa wi. Bodu wan pa na de wo gina obisa me se makasa wi. Chese makasa wi de awo kọ wa hu. Bodu. Enye ma ya abodom bonsam na ada wate. Na wo benu ho. Na nso no wanhwe yi a na o ma me de atete sa akọ wuo. Wo beka se me ma me ti ase a nso na ka kire. E bedru sabre no. Na me kọ nananom do. Enti Bodu me srew me ba no wate. Me ana me wo. Titie de me ka wai. Mame afi de wakasa wi. Enye me hwehwem. Me srew. Ati me wo dem. Ti wujina we wa wo hwɛ sɛ ne wujina we na wo hwɛ me a anti ya bodom dada wo sɛ enya me na me wo wi wo ji adi ya bodom ya do manie na wo tie ne na ye hwan ne ya machi la me de na de ne si ya. Ona de na hu ya. Ba ta ti. Manti. Enso ye. Akwa ba. Meji oso. Ana fai. Ya. Ya. Na oba no we. Oni ha. Oko nguram, ko chukoko. Ana chichi wonko janu wonko fani koko. Mate. Ya uhu me hanope ya. Anope die. Enye bone. Mesrew. Enye bia. Enye me bia ekoso wo me ni me ba Bodu. Bodu nse bi obi se bisa me no menti ase. Enye bia ya bodom. Waka bibia kire Bodu ana. Me ya bodom. Baby. Ko ka bibia kire Bodu se die benti. Ada ya ti mi ni mo di ana. Ya bodom. Me sa me cha me mpesa. Nka ahwe nkida. Ma wa no mrafom. Ya bodom. Me bobom. Wo me di puma be chi utirim bia. Mama ne ntokwa wo. Ensem bi Bodu bi se bisa me no mente me ho ase. Ya bodom wo so wuti hwe wonnim ne ewo me no mi no ntem. Eye me no mi no. Epeni yenim. Ensem Bodu bisa me no mente ase. Edi asem. Na waka kire Bodu na waka kire wo ba no amana ka kire Bodu. Afi eduro mpesa me tiwa no me di adwene ya dam tirim idi nkunuma nsoto me di komiyam me fa ntoma no wate anya chacha mo wa me nyu mienu etoka wa ya ntam nti na me ba fira wo ba keka cham a kire na ma chacha ma fira me ba odum na ono tutu akeka ntam di a kire na tina kokota akoda abonje ade ya chacha na me ti ya no o ka cha dwombo ni wo me tirim techaw nya ta me mpesa Ya bodom. Me mpesa ya bodom sharo ka say ye. Na wo ajoba ni ho etirim. Minu mi enu hwa na ajoba ni etirim. Minu mi enu hwa na ajoba ni etirim. Wo kimi wo fi asa ya wo ba me jeju wa be me. Wo be ye me de. Ye wate. Ade no ni subai sa. Na ni subai.
na ni chuba mi nu enu ha na wo chuba ha na wo chuba ya bodom ya do ya chop wunnim se wakantam na wunnim entam nso sentam ka e mamaninya maka ntam ntidi ya bai wo de fa ncha ne bra wo de ncha chi ne be kofi fa ncha ne ba bo ma no ka de ncha chi ne be kofi ya bodom ache ya bodom adu atam wunnim se asem we eye mani bresem eti se wunnim na wanu we wan kantum na se wo so be bie wanu we ya ade ye fe be ye wotantantan ati de make sure me mpa jeje chamo me mpa jeje chamo anopa konkomre wa chori aduru ya che ya che wo be tene we nsa wa mechi wo no ada ya che me wadwombo na che chawa na adwombo ni wo mechi de mo che chawa na makwa kaka enchem we che bere ko minim senta entanka wa chi adwombo ni chi onim sa cha na me chocho mechi ya wado me nche cha wo me nche cha ato men kanchira mo ato nche akunkum wanim ebe kaka nche hunu di atwera me no afiri me ne sokọ primary choko ya bodom adi atom se asem we pia o ba do o beteme nka na enye be pie wate e be pie wona ma na oto pasa kokono wona so na ma na butie ni tsaw butie ni tsaw wona woni ni buro wodi fabra ya ni buro fabra ne bra wudi ni tsaw wo watu fom wo beto ya wa me atofa wa me to fom fapma ne bra wo pinka me fapma ne bra mi nie fapma ne bra ate ni subai na ate mi ni so mi de saw o de cha me de so sa me nyonko ne ho shira nyonko shira wo nyonko am che osubai na fa ncha no bra me nsaniye me nsaniye fabra me nsaniye fabra me do puma no ba utiri se no fu afia getu uchiani o ba be buru ma no pa yi utiri kakaraka ha aka chama tira no aka ka tira wori ade a chama mu ka tira uchi akuya chama mu ka tira wa chu nkan tira wa no e che fion na akobo obi awani ana ka tira o che yesa na mu pa chame anya adie anya che we che die we chi ayi chame wa gudi abi chame wa cha chi bi me wa jafa die bi na me chi akuya ade we che me dia tam that to be a wodia baka ka tira nkodo fu am obi abehoti da fu de wentam ka tira obi a on kan tira obi a ba na se bo do onyi abonte su ni fa furi wako ha wawado ha mpona ya wade udi awunu ebukura na beto mi bi wa ye woni yo ba mana wa bukura me ma wa no ba wa me kwa wa no e o nya me di pume na me di chedu ante me di am mpasha hani wa kwado awudi nkunuma wo ma no nkoya makama cheda we ka cha mo cheda wa me kama cheda wa cho me nkan cheda wa no maka cha mo cheda na no nko mo me no du ya e ya dan na uchi me kokobo boadu amani ha dia udi aticha wodo be ma na udi bibia cheda no ada na o chabi o wa chai sa no ha me fina ko me ka cha mo cheda na cha wo ka mo obi ti bi o wa wo tina me ka cha bi ya me se he me ka cheda wa chi o nkan cheda wa no ati enya cha bi no chocho ikura e dia ba chocho no o ba dia fia mama ni afia mami ya bodom yaado mami ya bodom yaado me bodom me ne wai ya me mami ni buadu me mami afiedro ujidi pa se na se ne ba enemy na sebe ye mba enemy na okura da ya na ji so be bi me chance wete ko bi tani mami ya bodom hwe bibi yo kia enyama ekoso no bitwe wo amenti ase enyama ekoso no bijidi se bibi potin ho bia peso be kam no kwa cheme o se me kan ya wo mami abowra dem okọ bodu isro wo de nya abotre bia ne se ko mami ne wudi isi e ho se mabo amane a ne buofu ye ba nyina
kasa manim saa na yabeto wa hanom no Ekuya asem no kra tie me asem oye no kra no udi isia kopem na he ni yie pa se bibi ho o ma me pese obeka yire be bade na mon kan kire me ma me hu bebi a me free wode nya abotere esa wode nya abotere de ya asem kro no ebepi mesro inkosi da be da me ntimi na me da na enye ma gigina me so saa ase se me obi a pese obeka kire me de wa kamate aka ode mate why Medisye hade boko wonam wonante sie ne sei O my comfort baby me fidi e boni ni ho na o my comfort me sro wada roma eye masse a wonya ne baby ko no meda meso da ye bia na masse gina meso me na mu chese me fa baby a wonie enti wada roma una wo hunumu ti me de beda wo na ne ewo mu bia no wada ama waka akire me Nana pababo senya wodehye ose no ai woni asukasi a bia to wo sabenom no fotabra ba wo bia no ma no wie ai medehye adena wutirimu wodensa wodi boni bia sie boni na wodi no wa wonim yenti a wotata wo no se di ade wo no wodi nya de kobode no ade ne wo ho na watena so no fa komani wura na wode mani wura obede wo saman no o ma won chibio papa bo piao se na nam sie no so wo ya kutindi be ya wodia so na nana no se no e de ade ne nana no se me fa me nyana me honto me ene o ntime nka mum se da e wo retrim abowo se na wode nante ni nyina ikuru yam woni fako na honto na wotiri mo de dodo ni apadaye na papa bo wo kwaso tumi na wura wura wiase nyina ya wodia obinim wanim ene wachi we haize ya de ben me anya de a me de be ma ne da he me eni ankaji mawu mi wu kura me sama ekwa mfa ma no hwe hey mame hey sen wow na me wai asembe na wo na mo a wo ba na wo mfa ma no gigi se wawu ade ba sem oh bodo ko jo bibia na enye ya bodom therefore ya bodom ya wo gigi me wono ara o ade wai o den ya bodom wadu me say ya bodom chese ya bodom ade abedi me ho mame na ade abedi ho ya bodom wo sike ni fa na ade ma ne ya bodom da bi o ya bodom ade abedi me ho no o se me mfa mo na sa nipa no o se me mfa ma no na me mpese me de be ma no mame da ade oh eno de eye me ne ya bodom ntem asem enti eno de wadu na se wo niam bi ya yehu ade wo hyede mu na wo tietiem wo be pie no betan na wo ase bibi to so wo fia bontene ba kasa ba na gise wawu gise wo se ya bodom bibi wo ho nti wo fa man gise wawu se adekode no ensese me de man sa me ti me fa man sa asemu a wo ken oba ne me ye koda sisi ya na nananom mfa nkwachi wa ansori biwa sa de kro no me de na me hu de ba de eno de buadu sese mawuda ho sisi ya akora sa de kode no ya bodom wonti me medan woda ono ya bodom no onimu se wodan wo enye yie eti mawu kwa esi ne sa de kro no ayira enya de ya bodom na onim ese nne me da ho na otimi ma bebi sa se o ma me ma de ese bedi ni ho enti fama me ontimi
Mami o ya ye me hu. Bodu. Ka me hu ye uba be ma ba ko ni me. Bibi bia koso abrabom bia na se bibi bia na wo kra no. Me ba ma de we da wo ma da chi bi se me ni wa ko ha. We de mia me hyedem na mate. Se wo kase wo de be ma na je se wo. Nti kati wo kra kire me. Bodu. Ibisa wa na wo de na ma. Ibisa na wo ho na wo yem wo tietiem. Ada no me hyede na wo di kekemu. Ibisa wo ntimi anka hwe. Bodu. Amen. Me ba ne wo sane awo ka no. Metima kyerɛw me bibia magyapade a mewo bia metima kyerɛw ne me de agya wo sɛ daachi bi meni ho a na saa de na ɛda me ne ya abɔdɔm ntem ne nko ade Bodu me boso kyerɛw enye yie Yo mama ɛyɛ me nini me no ɔno ya abɔdɔm no kra te sɛ ma boso a kyerɛw a ɔbɛka sɛ ma ni no kra ma no mama waka mate enso ka hu sɛ asɛm bia na wɔtutu fam de hyɛ fam a mpie ɛyɛ dako ebepie nti wo ka kyerɛ me ntem a ɛyɛ na wa nhwɛ ne pie na me kɔte na ya de bɔne a mama na ne wa o oh Bodu enya de bɔne sa sɛ ya abɔdɔm no ɔno ntimi nka nkyerɛ ne ba nti saa na me so me ntimi nka nkyerɛ ɛyɛ me nini me no ntem asɛm ne konkoma ha ba bibia ni hɔ mate why mama fo no mama na obedi den ɛyɛ me di won kuma ho ai oi o de ɛyɛ afedi o hwa won kuruma fi ɛnyɛ kuma me di won kuma se Bodu di wo hyɛ den mo bibia no nyina akora ɛka sɛ me ba ko pe mame na hina akwa wani abri kai bibi oh mame sa me sha wa ide dia me pusu ba bia ko so mame no oni asem bia ka ho mame me ne won komo kra ade nkomo me ye ma ju se ka me ba fie na me ne wa bedi na me ba cho ana me nua wo ye ni sei oni abai me nua madamfo me nua madamfo ye wo ba my ending na ada na wonti ase e man ka wale obeso wale akua yi on wale no de bia me huni bia no yiti me ne nam kra no onya duane ko onfa ni die enya duane no mame me ni se wo hia me no o be ka sem papa bi ama matia me mabuadu kwan no ware ya abodon ba da ya abodon no enipa aye ware ne ba ya abodon ye nipa o mame mesrew ye kan wo dunya ya bodo no ko wale no aye akua no ko wale no oni no mienu so mo do mo ho ene de bibia to nchen so ya bodam se na ewuni ano no wadamfo wo ye obi bia na minim de asi afi de abetete mo ntam sa eno ye wasem be uni asem bia ka me mani bra bre na me di gina ha no mani abre pa na me gina ha sa no mejeje me mame mpacho mesrew mame ana bibi poti bi wo ho a wi de me no mienu nko na wa ka kire me na minti wate e de poti na wo ho amenka nkyerɛw na e de poti na wo ho amenka nkyerɛw minti sem bi ase ana unya no wade ne mpra bi pa ya na me nua ba ya ana oni mom na aje won pra wo se me nua ba na maje ne pra wa bodam wa bodam fiu mame enko mame ni udi de se we de nyando kwa Triso no apampa so jare wodu ho na maje asotro se ami na me bi se nani ase onye wona kasa no ni ko bia ye no ka asemo a aje tintin sa no so fe sa na otie ye ya bo sa na otie mame Bodu ye na de na ase ohun ye wa bobrim sa me mo obrim se kasa na eba na me nim ni pako oyen komo na ye di nye na me hu ni pako eba mame na ni ma bo ko ya de me tu kwa ketwa bi aba mame wo tu kwan ai mame o ba ni me na tifie na me pia di akọ di wo se me konkro ma aba wan kan chem so be ko ba bia ndi woni mo nse kama makra na nse nka be ko wa bra won kra okoye na chi na dwen ne bae ese me ko ba Bodu me nche kwa me ko no me nni gina kwara na he na ko enkono ma
Kyese me tu bata ketewa bi aba. Menche. Na wo ba ni me. Wo ko ba bi a kyem wo chi kwan kura na. Edudi adi na wo ma ya metim. Na wo so wo tu kwan na wo ko ma me. Bodu. Me kwaba. Enti wo de. Mami. So say if you say you onko an fa onyama ekita say wo tu kwan de. Obi ni de ba akoto wo kwan mu. De chene se nkruma. Asem no me mami na se ni wo ye mi hu kakra wo. Oye ni me bia me dwene wo amenti ase. Oye bibia eti ama me hu de me ye me ho kra. Bodu. Di asem na wo ken. Me say me tu kwan aba. Eti nya abotre me kwaba. Nkruma mami ne nko. Ma wo de mami. Da bi wo kwa bi enya ye. Me ko bi ye se. Na bi wo me ada na ne me ko. Wonni ba bi a me ko. Mami, na wo ko na nipa bonifo bi kochewo. No ko ye ko di uboni a. Na me hu bi na me ka ne sei. Ha? Emfa hye wotiri mu sa nipa bonifo bi enhia me. Me ankasa ye ya me na. Nipa boni ni no hia me kora wo no obegyina nche. Na wo ko. Me say me ko ba bi aba. Me dane me ho kakra bi. Me nche. Mami O dabi me kwaba wate. Me kwaba. Me di oduma nkoma ne nana no mu jaw. Why? Hwe obi a wo da no wo nyama ekura no. Me nche. Na wa ngasa ti cha hote to mami no. Ejidi pa se kan wo bi na opeso tufia no. Nkomo na me nipa boni ni a me ma atete be na me tete no. Nkomo to da bi a won sem kan ye wo dabi me mpe adamfo a wo. Asem a kan wa cheche se. Me. Na mami no ba na me tu bi so. Edi asem na me pe mu nchire na me bisa no. Ni aba na ni maboro no wo kwa wo se me tete no me ma ni den. Ana ye ni na che na wo ko na bi ko. Eni ho echi. Nipa wo se ma me ni nachi o ko obepsa aba. Ni nachi nko eden. Na wo ka ni se no wujidi. Tete woni ma dwena wafa. Na so wa mabiem ebi na anyu na Meba. Mami.